Eda Radias Bibre. And your brain so say what the Empire ache. Na Wama Empire say your name Adofonoma. A primpri a tienka ewo. Chiransan Krimu. Oni abishiem pa ya fa kwanya so na ya chia WURA WURA ho asem na meken yes erodi nyankopon enhira no bebre na ontoni nkwanem oma na hini entim pa na in Chiribagina and can was and papa, yes. But nay, the penny for the book group, no Bahima, the dear Mubiano, a Radina Copo in Shirawo. Amen. And never be an outqua, the mouth pie, the nowadays, a radiation, epa, the deep. We should be or therefore the lumpe. He feel lumpe. Ana yenya kwanya keshia kadinya miasha mno eba sa do kwale jiri asafwa True Faith Church International yawo Chenias Yawo Toniase and the so yanu abishia pa. Eyo nkonkoni ese yanu utin komo kakra bi pa. Na enkoma na mepacho yanu beti no. Efa yana tinkwa pa Yesu Kristo ho. Yes. We se de bia ya na mekase. Se oba transase Yesu. Na ubedi aduane enu mo nsuo na home onyankopon mframa yo ubedi onyankopon aduane na woda sore okay na wansum Yesu Kristo a atomu da ho betere enti robe hia ama onipa da sani bia mepaje otie mi se yes ebra woti ase hwe Yesu Kristo na efa ne se okra enu agyenkwa na akaka kra bi na ewiase wei epurusu sanete wentina tani tan nyina no bacho bebre ye namwa ye pra mo ka enkwagesem edi kire nipa yes tisa wutie me na okwa sore na onsum Kristo yi a yo bacho enna mi prichie no shasia sum Kristo yi so ti asori fie na le pacho Kristo somo a o somo no yes le pacho bebre enwe prayer enna ye tena wani na ye kan kwaje zemo no le pacho ba wonya mesum eyeyi pa onkwa sore nso a me kan fu Kristo di ama yes so nyame asem prayer nse ni pabra wo ti ase yi kai wo bofo e wo mranti brebra wo ti ase sana da bone na ba na esum na bi ba yes nipa da sani ubeka onse gogo na you be careful pattern e tama untimi ntiwani dabi na hufo nyina ba beka wanhia twasu wo ma ba pro oh presa hallelujah na okra me de ba bia aguru esana chia egiye na eho ana ba hu say yes asasi WURA asasi we say ya matena so pa Jemeso amen amen ena ni bro enkoma me ni ubedie no matudi se bonsam wodi nkugu otu abodi emputi ase yes ebe pem sesei oda su bi nkugu no kre etoni pada sani hoye ana wa kodi bonsam achi bebe Jemeso amen amen wo so so wiase we na yetim sesi anu a
deɛ kamea yɛ sɛ nipa bebree ɛde credit no ama Satan. Yes. Na nipa wɔ brɛ ne atade ɛde bɔ bɔnsɛm adwuma ho dawuru. Nokorɛ. Na nipa binom wɔ brɛ ne atade ɛde som bɔnsam. Na nipa bi wɔ brɛ ne atade ɛde yɛ bɔnsam nnwuma. Yes. Bɛrɛ mepɛ sɛ meka kyɛ atiefoɔ. Nokorɛ. Ɛne toto a ɛte me nka ɛwɔ afidie wɔ mu sɛ bɔnsam a yɛte ne din ɛwɔ Bible. Bɔnsam a mpatwɔ yɛte ne din ɛwɔ asase wɔ so no. Mpatwɔ obi na bɔɔ no. Nokorɛ. Tumi no a ekita no no ɛyɛ ketewa bi. Sa. Gyeme so amen. Amen. Na onyame asɛm aka ho abakɔsɛm ato hɔ sɛ wɔyɛ nkubuoni afiri abɔdeɛ mfiti aseɛ ɛbɛpem nɛ. Eti sɛ wotie me na wote me nka wɔ afidie no mu ahwɛ yie ɛna ne bɔnsam ankoto kɛsɛ. Dabi. Gyeme so amen. Amen. Yana awurɛ hɔ sɛ baabi a ewiase anibie aduru ɛne baabi a kristosom apagya akɔduo no yana yɛ meya paa sɛ ɛnɛ ɔbɛfra no sɛ kristoni sɛ pentekostoni Anglican sɛ yɛsini romani gyidini methodistni sɛ asampoo ne mu ɔden a na wɔpɛ wura abosomfie sɛ ɛyie bi ba fie na sɛ obi wu mpafiri mu na ɛhyia abusuafoɔ no a ɛbɛwi aseɛ na ɔkristoni wɔkɔ somanfrɛfoɔ nkyɛn adayɛ a ɔkɔto sɛ deɛ koo ne dɔfo no. Yes. Pàṣẹ ọ̀nà agbó hwẹ́ mu náà uhuru deɛ koo no wɔsá abankwa biem. Dabi o. Wurade asɛm so kasa kyerɛ yɛn sɛ samanfrɛfoɔ ne saa nkurɔfoɔ no wɔn yɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ. Yɛn nso yɛ nea ne saa afɔ n'akɔnya pam. Wotie mi wote asɔre dɛm. Hallelujah. Amen. Pàṣẹ bɛ pèrè nti wɔn nan si abosomfie. Wàbẹ̀rẹ̀ bá bọ̀ ní òwúyà sí fam ha no. So wọ́n bọ̀ ní òkiri sọ́m. Anasa wọ́n bọ̀ ní òwúyà sí fam. Ɛhɔ ni asɛm no. Òwúyà sí ahoa. Wọ́sẹ̀ yẹ pẹ̀lú ìwé yìí. Nyàmé wọn ní ẹ̀dá fún mi àwọn tó mi nká ẹwà fìdíyẹ mu. Yes. Akẹ́yẹ kíá bi náà di ọba bá ní ònyà pa. Òṣùbán ti sáyé. Wàfúrà ti sáyé. Ɛhɔ ni asɛm. So ọ̀sẹ̀ kí sọ̀bà náà. Àbúrọ̀bá wọ́n pọ̀ yìí. Ètò sọ̀ wọ́n bẹ̀ yẹn ní nǹkan pa. Ɛhɔ ni asɛm no. Masa mato de sɛ Satan wɔde nkuguo fira bɔdeɛ mfiti asɛ bɛpem ne paa. Sɛ wotie mi a mepatɔ bebree ɛde ne nkodi n'akyi. Dabi. Wayɛ sɛ wɔkra ɛne ne ma wɔ fie. Yes. Na nkura nso ɛsɔre a wɔn di agorɔ ɛwɔ ɔkra fie. Yes. Nkura ma no wɔn nim sɛ ɔkra no wɔyɛ n'aduane. Yes. Na saa na ɛna wiase a yɛte mu no akɔyɛ. bɔnsam ne nipa ntam akɔyɛ. Yes. Deɛ bɔ na atwi mu sɛ ɛsɛ sɛ ɔpɛ sika gu ne bɔtɔ mu a na ɔma obi a Nyame asɛm ntiri mu adada n'adwene n'akoma. Ɔkɔ malam hɔ paa. Kristo ni kɔ malam. Na deɛ ana ɛma awurawo no sɛ ɔman Ghana paa sɛdeɛ ɛfɛ wɔn sɛ Christian country. Yes. Ɛnte saa. Awerɛho. Sɛ yɛn mpanimfoɔ binom tumi yɛ nhwɛ ha na mepatɔ bebree yɛtumi ma kwan ama nnipa bi bɛbɔ ɛkyɛ sɛ bɔnsam adwuma ho dawuro. Yes. Ɛwɔ TV so ɛne radio so. Awerɛho. Adeɛ bɛkye yɛsi yɛkum obi ato ha paa. Adeɛ bɛkye yɛsi yɛkum ɔpemfuo bi. Obi kɔ awɔ so wama wobɛkura mu no na medical doctor bi ɛne nkurɔfoɔ bi ayɛ akwae. Ɛna ɛkɔ no. Nyɛ sɛ ɔmɛkum hospital hɔ ɔmɛwie akora no akɔtɔn. Yes. Yɛsi yɛnya ne ba no. Akwadaa ketewa no yɛde ne kɔ galamsey side. Yɛde kɔ prasia. Because of sika nti. Yes. Yɛte akwadaa ne yɛde nti abɔbuom na apɛkyɛ. Nokorɛ na obuo de ba. Wurade kɔ Ghana fɔ bɔ ne nkyɛn. Amen. Wɔsɛ bɔnsam wɔyɛ nkukuo ne firi abɔdeɛ mfiti aseɛ na ne dwumadeɛ bi a wɔdeɛ biara no ɛwɔ awieɛ. Yes. Sɛ wotie me ɛwɔ tie nsa ha no a mepatɔ bebree hwehwɛ Yesu Kristo na fa ho bɛtɔ no so. Yes. Wɔnkɔɔko ne nkukuo da. Dabi. Gyeme so amen. Amen. Yɛn sɛ kwan a bɔnsam Onyankopɔn fa so bɔ no. Ezekiel chapter 28 verse number 12 to 19 ma wo ne a ɛbɛrɛ deɛ ɛde adwuma. Ezekiel chapter 28 verse number 12. Ezekiel chapter 28. Verse number 12. Verse number 12. Kekama brema me. Before Ezekiel woman no.
Eti edu no watch. Yes. Ni ma edu mi no. Yes. Was oni pa ba. What's na oni pa ba? Twati no ewo hene ho nkwadwom. Me pacho te ha yo. Onyankopon tre kwan a Satan ya pass board. Yes. Satan pray pass board no baba. And the obedience you baby kakra no ko university kakra bi na okoye yi kakra. There is no God, there is no God. Yes. Nyame bi ani ho. Otu classroom. Nsem bi a okeka. Otu classroom o nyina Nyankopon ma ni bi ni nyansa. Santo opansia homa. Osi nyame ni ho. Na me pacho bebre. Amfa no soma o man kana. Ensi. Ani na busua ensi ye. Okwa school ho a offer books. Osi nyame ni ho. Offer books and wosia. Ediano gosu oni. Brother for the one in charge. Amen. You forget say. Wo oni pa ba. Wo oni pa ba. Twati no hene ho nkwadwom. Taturo hene ho pato. Neka che ne se. Neka che ne se. Se de ready sie ni. Se de isa Nyankopon kuku ni sie. Wo dia woni abodi afefe mu adwo. Woni abodi mu fefe de ori e bai. Eye. Paya Onyankopon fa so bo bonsam na me ken ka jere. Ko. Nyansa shawma. Wase woni abodi mu de o de ho ye fe. Eye. Eye. Nyansa mo shawma. Nyansa ashe Satan ma. Wa ho fodi mo. Hallelujah. It also okay Genesis 3 no. Yes. E bra na opo obi. Afa no so abata oni pa no opo obi oni nyansa. Je wi abia no. Obi na ni ati bebrebe bia no hu na suo. Bon sama ma hedam na nipa bi wi ase nyansa. To ya planted to come ha. E mama wa asisuo nyina oni oba destiny. Nyansa no. Shana wa say oh be a virgin breaker. Pressure. Hallelujah. That was so good one. I don't know who say yes, why a big mistake. Oh, my chilo pa. So tell me, not the patrol, what can we cover to the enemy? Yes. So shall we? Now, for some of the cast 17, this is your good one. Yes. James, so amen. Get your daughter. Ezekiel 20 verse 13. Yes. Now go point to a now tie. What's a body prophet? When another down so. A body mo boy na the young cat. Nansan in India, Ayoma. Yes. Yes. Now go point to a now tie. Now, on your go for Edwin and another Satan, a Lucifer, not here. A body boy and your young cat. Hallelujah. Amen. On your go point in trouble, and then I was as well, Genesis kind of there. Then I was through Yan and Sasson when you go past you go. Yes. We are Saha. But when you go past William Hall, now adding trouble our heart. Yes. Who must have an American? I want to know it here. I want to know Lucifer not here. A body boy na your cat. A body of boy in a Lucifer and cat. Bini Bojanambo, Cratibo, said yes, I shall know. That's a shall to say. So to me, Jameso, amen. Amen. If you on the one person, air, no man, on the one body here, Lucifer. On your team to one. So we are becoming Kahua, the big house. Jameso, amen. Now so for 2 years, now Saturday, oh, you know, the patrol of Google. And then what I should do, Google. The Southern Cover to get them. Show ye, I want to bring some of them. Show ye, I want to test of them. And now we take on us what the hotel. For Christ or Yasu, a poor mind. What he needed. Yes. Jameso, amen. Amen. Was he a crib? Was it? What's his like? We a crib. Was it? Was it? I didn't drum. I don't know who's to know what here. Yes, sir. Was it crib? Was it? Was it? Kadium, we a crib. Was it? Was it on your map? I didn't drum. I don't know what here. About the boy in the iron cut. I brought your boy in a Lucifer and Catabo. But a number. I got the ball. Barrier, Sicabrebo, Apotobibrebo, Shishabro, in Samabo. Hallelujah. Amen. And this cat. And the man want to share with some rock. Yes. What's in it? And this cat. Hallelujah. Amen. That's why it's here. If you don't teach it, it's a good winner and tender. Yes. Never. Abatabata. Also, can Metro for no man. Yes. Was it Midian? I don't know. So I could just Sodomia. Oh. It is what I saw there. I saw it more. Ukomwa, if you have one ya, for you. Okay, I was sorry, but they all my opinion. Cast a brand of Solomon, never been for you.
sɛ nyankopɔn asɛm kasa kyerɛ sɛ wotumi nsom ahonyadeɛ ɛne nyankopɔn gyeme so amen wɔsɛ wɔde sika ane nneɛma a ne poɔten ɛna siesie Lucifer ɛda a wɔbɔɔ wɔn na wɔsiesie ɛda a wɔbɔɔ Lucifer ɛna wɔsiesie no sɛ ɔbɛdi dwuma kɛseɛ bi ɛwɔ nyankopɔn ahengua mu hɔ mɛkyerɛ kɔ afa so bɔɔ Lucifer na makyerɛ ɔnya wieɛ ɛne dwumadeɛ a wɔdi yɛ nti a ɛyɛ yɛfrɛ no Lucifer ne ɔbɔnsam na wotie mi a wɔhwɛ ho yie firi saa bere kɔ ɔkyefoɔ no yɛ baako pɛ ɔne Yesu Kristo wɔde bɔnsam so nkonim gyeme so amen sɛ yie na ne bɔnsam akɔyɛ apam nhyɛnka ɔbaadeɛ ni kɛkɛ aba mo ne nkɔ ayɛ sɛma 14 yes wɔso yɛ abɔfoɔ kirib no a wɔsra wɔ ɔkata wo soɔ ɛti ɛberɛ a Onyankopɔn yɛ ne wieɛ no ɛna ɔde ne kaa kirib ma abɔfoɔ a na ɔmo so Onyankopɔn adi ɛka sɛ ahengua no yes ɔmo bɛnyame ɛti ha no yɛka kirib mbɔfoɔ a ma membreki no into smaller pieces yes ɔmo yɛ Onyankopɔn apakan okay church aseɛ Onyankopɔn apakan mo na ɔmo pagya no ɛne kirib ma abɔfoɔ yes wɔn no ɔmo ntam a yɛ nsia wɔn de mmienu kata wɔn ho yes wɔn de mmienu kata wɔn ho anim yes na mmienu aka no nso wɔn de atu yes gyeme so amen na Lucifer ɛkasa abɔfoɔ no yes but wɔn no yɛ so special wɔn na di abɔfoɔ no anim a na ɔto dɛm baabolo no bɛka ho asɛm kɔ wɔsɛ mede wo sii hɔ nyankopɔn pɛpɛ kronkron no so ɛti wɔde Lucifer asi Onyankopɔn bepɔ kronkron no so wowɔ ogya aboɔ ntam ɛwɔ ogya aboɔ ntam ɛna na wo nenam hallelujah amen Onyankopɔn hengua mu hɔ no yes ɛhɔ nyinaa yɛ gya ɛhɔ na Lucifer nenam enti aboɔ a ɛsisi hɔ no yɛnya fama ɛda ho hyia ɛno na Lucifer na ɔnenam yes ɔnenam saa ne wɔdi akapa no ayi yɛka no sɛ ayi dabi saa tɔn no a abɔfoɔ no so no wɔn na di anim ana wɔkɔ basa nti owura ha owura ha wɔtumi kɔ ɔde ne hɔ wɔnye permission wa yɛ bi ɔwɔ nkɔla wɔ n'ase gyeme so amen yɛtɛ do atɔkɔ wɔsi wodi mu kwan mu wɔsi wodi mu ɛwɔ wɔapɛ nyinaa mu fi da wɔbɔɔ waa de kɔsi da wɔhu ɛna ohunu wo sɛ na ɛfiri da a Onyankopɔn bɔɔ Lucifer ɛnyɛ yɛfrɛ no ɔbɔnsam ne Satan no yes ɛfiri da na ohunu wo abusudeɛ ɛka no mu ɛna yɛhunu no mu abusudeɛ because ɔbɛyɛ ahantan yɛgye do atɔkɔ wɔsɛ wadwidie dodoɔ nti yes ɛna wode anumdeɛ hyehyɛɛ wo nwoma wagya bebree wɔ mu baabi a na ɔsɛ bɔmaa ɛne mpintin keka ne nkwae wɔsɛ wahenie dodoɔ nti mu nti ɛna de anumdeɛ hyehyɛɛ wo ma ana ɔde amemdeɛ hyɛ wo mu ma na woyɛ bɔne na ɔyɛ bɔne na megu wo fi na Onyankopɔn guru na Lucifer ahufi efi Nyankopɔn pepɔ no so afiri Onyankopɔn bepɔ kronkron a ɔde no kɔtena soɔ no so na mɛsɛ wo kiri ba ɔkata wo so fi ogya aboɔ ntam no enti position a Onyankopɔn de maa no sɛ ɛnka ɔne dwuma soroko ɛwɔ n'ahenni mu yes wɔso wɔ gu ne ho fi ɛpamɔ no verse number 17 yes wahoɔfa nti na n'ahoɔfa nti wakoma huri n'akoma huri na wɔsɛe wo nyansa na ɔsɛe Lucifer nyansa na meto wo twene fam na ɔtɔ ne twene fam na mede woato ahemfo anim sɛ wɔnhwehwɛ wo wɔ ase hallelujah amen baabi a na mepɛ no wɔgya mu ɛwɔ soro hɔ ɛberɛ a na yɛbɔ nkɔ wɔsɛe ne dɔma ɛbobɔ wo si praise God hallelujah bɛsɛ bɔnsɛm adi nkuguo firi abɔdeɛ bi te asɛ bɛpem dɛ wɔyɛ so di nkuguo yes ɛfɛ mu ɔbi naadaa ɛna Nyankopɔn koraa no Yesu koraa no wodi n'akyi a nneɛma nyɛ yie ntam da ɛna adeɛ baako ma bɔ ho mpa yɛ abaabaa nneɛma nyɛ yie na nabɔ mu apuu ɛbɛwi asɛ ne wɔte nsuo so abusuapani apɛ so ɛsɛ sɛ ɔbɛwura asɔnfie kɔyi Nyame ayɛ a na ɔpɛ nkontomkona bɔ ne kyaakyaw na wɔwura nkonnwa bɛɛ mu sinapo hyɛ ne mɔtoɔ ɔkɔgu nsa kusua no ɛyɛ akokɔ na ɔgu nsa ɛfɛre praise God hallelujah ɛnsa gu a wogu yɛ yes ɔn sɛ ɛnna ama nnome bi abɛtɔ abusua no ɛne nkyirima so Nyame hu yɛmmɔbɔ sɛ mmabaawa a ɛwɔ abusua no mu nyinaa wɔre style deɛ wɔnyɛ no tufoɔ bɔ wɔ wadeɛ nkura no sɛ wakɔ
na ɔkɔ di afe baako na saba awurɛho yɛ wɔtɛ awareɛ mu nso a oni asomdue onyaba ayɛ bɔn wan yes bɔn wan ɛnyɛ ɛho adeɛ bɔn wan ana tumi na wareware ɛmɛbɔ bebree gyeme so amen ɛda bɛma no bɛba no adwe mpɔ sɛ afei di ɛkɔmpia so ɔpaa mɛyɛ ho adeɛ so wɔ ne monyam saa afei wɔ ɔhaw bebree ɛbɛba nyameba yesu kristo te ase wɔde wɔbɔnefo no so nkonim nti sɛ na yɛ berɛ yi sɛ wobɛtua na maaba ne nkyɛn a sɛ ɔbɛpa nkɔmi abɔne a ɔbɔnefo no de atoo soɔ no ɔbɛpa atoo so nti bagye ni na nya asomdwe ma okra amen wɔ sɛ wopinti ne ɔbɔ ma asomɔnim nti ɛberɛ a wɔbɔ abɔnsam no adwuma a onyankopɔn de hyɛ abɔnsam sa ne sɛ ɔma no bɛyɛ atuntumi kɛseɛ wɔ se pintin ɛne bɔma ɛsom wɔ w'anim na ɛsom wɔ lucifer anim ɔkɔnturo nnwomtofoɔ nyinaa nti wobɛbɔ na retae na ɔlɛdi sɔn saa marakase no a yɛnuanom pentecostefoɔ ne ɔmo yususu ɛne bi ne ne kora nti ɔwɔso no saa na kɛtɛkyie te soro a ne ne neakye praise God hallelujah nti wopɛ adwuma kɛseɛ a na lucifer ɛyɛ no onyankopɔn anim a ɛyɛ adwontoɔ brother sister ìbàtɔ bebree asɔre fi hɔ na wɔteɛ no onyankopɔn ɛna ebie kwan di adom akyɛdeɛ a ɛyɛ adonto ama wo saa na wɔbɛsi so esi tɔɔ dɔm na ɔba gya wie na wia akɔgyina papɛte so ɛɛtɔ dɔm tumi bɛɛ na ɛbɛba hɔ hallelujah amen okoma bɛrima soso ɔmo wie sɛ owie a wɔte mike akɔgyina papɛte so sɛ wofɛ ɔtɔ ne abonyankopɔn hɔhɔm tumi bɛɛ na ɛbɛba dɔyɛ masa ɛwɔ atuntuo mu ne ho asɛm na meka kyɛw gyeme so amen wodi nsɛmhunu no onyankopɔn pama no sɛ wotia me na woyɛ adwuma bi ɛwɔ nyame anim a ɛwɔ asɔre fie a mepakyɛw fa ahotia ne kronkron yɛ ɛyɛ nasomdwuam tifo na wotia wo pɛ yɛhu a waba sɛ bɛnsɛm di nkuguro ɛfiri abɔdeɛ buti asɛ bɛpem sɛ sɛ wɔda so di nkuguro nti nyame ma ne adɔfo no ma moteme ka wɔ afidie mu dane bɛyɛ kristo ti akwae na ɔbɛ ntumi nyɛ wo gyeme so amen ɛte dɔtɔkɔ wɔ sɛ wopintim ne ɔbɔ ma si mu ani pinti ne bɔ ma som n'anim ɛda a wɔbɔ wa na osiesie wɔ ɛda a wɔbɔ lucifer ɛna osiesie dwumadie wei ɛde maa no biribi ma wɔsra wo nkatasoɔ gyeme so amen dana yɛ ma wura wo sɛ ghanafoɔ ebinom adwomtofoɔ ɔmo mpa kristo honhom ɛnni di wɔn abrabɔ yi ɔmo to dwomade akyɛ koraa yɛ 3 months na atwam babu yɛ aba yɛ sɛ kepalu te osawan atwam aseda ɔmo fira gya yi aseda eko yɛ mama eko yɛ papa Ghana ɛwɔ yɛ bɔ gospel paa award okura wɔ nyina bi da gospel award ɔdɛfo adeɛ yɛn fa nkyekyɛ deɛ yamma na wa ma beti makoma wa me pesika wo de fa sa nyum no ho awo aho beti makoma we atekura 6 months ebe tatiko enye de biom atekura 6 months hallelujah amen and then do for do na to the food that yes ni atete o mtachere maso jeme so amen say the ya na twom no ebe hetie Yameba, mesi, bari hwɛ Kristo kyerɛ papa. Na ɔkyefoɔ wɔyɛ baako pɛ. Yes. Gyeme so amen. Na ɛtɔ da a metrasi di a na mɛwura hɔ efisɛ sɛ wotɔ de so wiase wɔ mu paa. Yes. Na nhyɛ bɔnsɛm adwuma wotɔ wura a ebinom ɔbɔ a na Kristo deɛ da mpan a. Yes. Metrɔ na mebɔ mene na mesu. Awurɛho. Yɛni pɛrɛma nyame adwuma. Yɛni pɛrɛma nyame asa. Yɛni pɛ ama onyankopɔn ɛne n'adwuma wo tawuba because ewiasefoɔ eto wiasefoɔ sɛ bɛntɛ hwɛ kristo ti akɔre o gyeme so amen bɛsɛ wɔduro verse number 17 yàtọ̀ ọ̀bẹ wọn ni mami wọ́n sọ wàhó ọ̀fẹ́ ntí wakoma hui kan 18 mami
Verse number 18. Yes. Wabumu ya dudu oso. It is same time mumu ya dudu oso nti. Wadu na biya busudia emu ogu. Mike, one power. Yaga. Ezekiel chapter 28. Verse number 19. Verse number 18. Yes. Waso mumu ya dudu oso. Wabumu Jones. Wasi same time mumu ya dudu oso. Na wajadi ebusudia emu. Na tete abusudia emu na wagu na kronkron ya hufi. Ma oja efu. Na wama wocha afu Satan ashe na ebehye na madana wonso. Hallelujah. Amen. Ete daatu Onyankopɔn se ɔde oja a enum da ebehye bonzo. Berafo. Ya wo ye na tuma no. Ya wa bɔ paa. Yes. Na tuma na wo ye. Ye kwehye no. Ɔno ya kwehye no o. Ti wo bekwan. Eti ne bisa sa wonso wo bekwan. Ɛho ni asɛm no. What mama ponsoma to wadwe no akoma. Problem ha wotie nyina obia hu no sɛ wo ho siesie ne papa. Ya baba wa usiso a. Obia bonte a anapa awia nwumre. Won taade nyina ya ntaade a ɛte akono pa ne mbam ɛma mrantie ne nkɔkɔwa. Asɛm. Wanya nso ho ɔfɛ. Ya ho ɔfɛ kyɛ won ɛne won ti ase. Wadi ya nso wo to. Yes. Ya wo to kyɛ ɛne won ti ase. Ya wa ya nso tese krom ha wo so pa de bi mada pato wonya baba nkusi da wale fa baba baba ncha amen so wo tie mi a hwehwe Yesu Kristo ene na asoma tira pai na opano fo no wonya yampara damfo na sa wo kɔ ne nkyɛn sɛ nkɔpɛ mmoa nso a wɔn ntadeɛ kwa wɔtɔ wo na ɛkyerɛ bɛda wo ka. But the American was someone. Why is the thing of Yesu Kristo? The pastor will be on your door for the people. But if you are your plan in Kenya or the battle, empowering the city, empowering the show free, empowering power over. You shan't go about the day. Give me no American was someone. What you say? But people Samsung connect. Shall I tell you? I was saying, myself, obey. Yes. Jemeso amen. Amen. Dete ba chokwa. Wase wona woni wo aman mu nyina. Yes. Wo baba ye wona hokire. Yes. Na wapotu asew. Na obapotu asere. Na woni wo bi am kosida. Yes. Verse number 20. 19 no no kan. Aye. Jemeso amen. Amen. Enti onsa o kan ba bia o kan na wase. Wo to ponsam ba hwe ahemfo anim. Yes. Sa ye nhwe na hohora. Aye. Eni na nim bo ase. Jemeso amen. Amen. Obi teme ga say ai Nyankopon ni ntumo na sese nka nsham and won kono ana afi de o ma na tete ye ne a ise ye ne den ko ko kenso brusa otime nkan kira mi sai Onyankopon o ma ni pa hu de bon samayo toje baba mi ama ni pa da sani mi no mi yehuru de bon samayo yes ani de ogusu yo ani na wiye ya awurade mu ehu dada Jemeso amen ade ba ko tu so hwe fi wo ne say o be mo wani ata ho na wadi nda ho nokre o ti asori fi kama young boy apen wasi so sha baba wo bia wa sha se data wo na wa to kodu abrɛ na wa ti kosu abrɛ wa no asedu mo ba man praise God o won nkyɛn na o bɔ pa de hu tutu eti bibi nkaza nkyɛn o sɛ o de akɔrɔ ba ni na ewura mo kana mpo bia wo no amanam baba wa na bufu a wo no amanam nyina no afutu o me ma nyane sɛ kɔtɔm pra eti untumu kaza wo nsuo wa to hwɛ na wangaza classmate na no ya anapa ofandan ho wa fa yin san wo akora hye na chi etoma ko nya bi nchichira akora Jemeso amen fa busu hufu so to me body a etebusia no yes this is the time to say na ya pam catch na o say opolo fo no we da da fo so ye na na ko ya pam a me pato aka ma ne baby kana beto mo cha what yes mo cha do eje pam kana beto a Jesus Christ mo cha do eje pam brani nke Jemeso amen amen thank God you ha ama tani ko nsani mo abraba nsayo yes ala Kristo to wo yes Tiponsam Onyankopon ye hu sɛ yes we ye tata fo pa ye nkwane nkan ekonya waje yes Shabe
Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ẹ̀bùrà Onyankopɔn Paul no. Yẹn hwɛ adusudi a ɛbɛn ne mu nti a Onyankopɔn pɛm ne firi soro. Ɛba asase so. Isaiah chapter 14 verse number 12. Ahonya ha. Isaiah chapter 14. Verse number 12. Ahonya ha wura. Verse number 12. Yes. Wọ́n sẹ́ ẹ̀yẹ ẹ̀dẹ́ náà ó fi sọ ṣí àṣẹ. Tẹ́lẹ̀ eti Isaiah ɛna ɛbɛ tirama mi ehuru kwan a bɔnsanfa so bɛ wia. Asase wo esu. Sise kan yɛ dada fɔ wɔde kukuo. Etu abɔde ebi ti aseɛ. Ɛsɛ wɔda so di kukuo. Tìmɔ bi na da nkɔli nkyɛn. Ɛnkɔpɛ mu a. Sɛ o hiɛ wɔ diɛ ne pampa. Pɛkiri som. Wɔn na kura tɛ tumi. Wɔn na de tumi bi ma bɔnsam. Tìjɔ de tumi ma bɔnsam sɛ wɔbɛ sɛn no ɛdɛ di ekyir a adi ti na awokɔ di duɛ obi di tumi na ama no. Na nipa mienu kɔn ho na baako de baako ahwɛ fam ekunu a na ahefa na bɛ dwane abɔ. Ɔne tua. Nipa mienu na ɛɛpɛ watew. Na baako kun baako a ɔbɛ dwane abɔ yi. Ɔbɛ deɛ wɔde piti baako no. Kẹ̀kẹ́ wa lóni ẹ̀kọ́. Ẹ̀dẹ́ náà fi sùn ṣí àṣẹ. Ẹ̀dẹ́ náà fi sùn àṣẹ. Ẹ̀nsuruma ṣe ẹ̀fọ́. Ẹ̀nsuruma ṣe ẹ̀fọ́. Àtiẹ̀ bẹ́ẹ̀. Mọ́ni nsá. Ẹ̀nsuruma ṣe ẹ̀fọ́. Ti sẹ́ tẹ̀ ní bí baako ẹ̀ṣẹ̀ adaka ẹ̀mí. Sẹ̀ mọ́ni nsá. Nti nsuruma wei obi sum no. Osum nsuruma a osum bọ̀nsá. Obi sum ẹ̀wíà. Sọ̀rọ̀ àwọn ọ̀pá àánú abẹ́gyina hɔ. Obetuma hwɛ wia bɛyɛ sɛ 30 minutes. Bɔnsam na ɔne ne di nsawuso. Jẹ́mi sọ amen. Jẹ́jẹ́ náà tọ́kọ́. Ẹ̀dẹ́ náà fi sùn ṣí àṣẹ. Wọ́n sẹ́ ẹ̀dẹ́ náà sẹ́ńtà ìwé fi sùn àwọn fi àṣẹ. Ẹ̀nsọ́mà ṣe ń fọ. Adìkyẹ́bà. Òtún wà fífọ́m. Wọ́tọ́ wà fífọ́m. Na wà pẹ́rẹ́ wà sẹ́. Na wà pẹ́rẹ́ wà sẹ́ nsọ. Na wò diẹ. Wò kàn ní ọkùnrin mi sẹ́. Yẹ máa sẹ́ńtà bẹ́yẹ sẹ́ńtà Onyankopɔn tìmí ní nàntà. Ọ̀sùn hó nyinaa ni. Ọ̀sùn nà mẹ́fẹ́ má kúrọ̀. Lucifer kan na kúmọ̀ mu sẹ́. Ọ̀sùn na ọbẹ̀sọ akọ. Na Nyankopɔn sunsun mi àná etifi na bàbá Onyankopɔn sunsun mi àná etifi hɔ. Ana nso bɛ pɛgya ne turo akɔsie. Na matena ahyia bɛpɔ Na no so. ɔtena ahyia bɛpɔ no so. Ɔsɔfie fam asase tifi no tɛgya Bàbá ma. Mɛfrɛ mu akɔ amununkum sunsun bi a. Ɔbɛfo akɔ munukun sunsun bi hɔ. Na ma yɛ me ho sunsun wo ni. Na ɔbɛyɛ no sɛ ɔsunsun ni nya nkoropɔn. Yes. Verse number 15. Mmom asɛm no na wɔsiesie akɔ duru. Nanso sɛ abusudi adwene a ɔbɔnefo ni nya awie nyinaa na wie asɛm a. Ɛna wɔsiesie akɔ amena ase tɔn. Gyeme so amen. Amen. To nipa na sɛ ni bi a mepatwo bebree. Wɔmfa Kristo ama ɔbra. Na wɔbɔ ɔbra sɛ wiase ni biara. Wowu akyi. Wobɛkɔ gyema kɔhyɛ. Yes. Isa wotiri nsa wie mo gyae. Yes. Ɛtɔfo. Woyɛ masturbation gyae. Gyeme so amen. Amen. Nɛ kwapra ne young boy. Sɔre. Fa spray. Na kɛmɛ woyɛ spray deɛ wofɔ a ɛyɛ ntontom yɛ ne kum wɔ fɔ. Wofiri wo spray wo dɛm saa 10 to 30 minutes. Ansa na ko wura hɔ. Ɛtutum yɛ ne nkɔmɔ. Na boa. Wofɔ spray a ebi a kitchen. Na bi a ntɛfrɛ na wo spray wɔ. Praise God. Hallelujah. Ɛso na sɛ young boy ɛsɔre. Na wɔhyɛ ne dɛm na wɔfa spray. Na ɔbɛ ko wura ne boxer shorts. Boxer shorts. Na fi. Na ɔtempa no 30 minutes. Na ɔtwɛn. Nneɛma fɛ wie a na ɔkɔntina ɔba bɛhyia akyi. 45 minutes. Dɔgi nko a. Akomayare na ɔkyɛn ma. Otina abaakyi o. Yes. 45 minutes. Na ɔbɔ dɔgi. Yes. Na abaakyi stroke nkyɛn. Stroke na ɛbɛkyɛw. Praise God. Ɛti nyumanti a ɔbɔnifoɔ no wɔnam nipa bi so die no odi no wɔ nyansa ne yɛ nitie mu. Yes. Sɛ wɔanyɛ Kristo nyansa na Kristo hohɔ no amɛtena a wobɛtena asase wɔ so ayɛ bonsam adwuma bɛtena wuni. Yes. Mamba tena ebinom twa no wɔfo so nyinaa bonsam adwuma. Yes. Ɛde awia wotiri. Wɔanyɛ wɔ sɛ ɛyɛ internet quick money. Yes. Wuni baabi efire. Praise God. Hallelujah. Keka wa mo nyangwa. Wɔsi na emom. Asɛm no na wɔsiesie ama wakɔduru. Enti asoɔden a ɔbɔnefo no yɛyɛ ɛne ahantan a ɛbɛn no mu nti no Onyankopɔn pam no efi soro. Yes. So ɔbɛhwe asase so. Yes. Ɛbra a ɔbɛhwe asase wɔ so no yɛnhwɛ atirimpɔpɔne a onyafa a mene omienu ho. Revelation chapter 12 verse number 7. Revelation chapter 12 verse number 7. Yes. Wɔsi wɔto wɔtwe ase ne to asase so. Keka wa brɛ ma me. Wɔsi na ko ba soro. Enti ɛbra a
saa ɔpɛnifo wɔ yi ɛnyɛ ti pɛ sɛ ɔbɛtu nyankopɔn ahengua so aso saa no wɔntumi ɛna create great war ɛwɔ heaven yes wɔsi nti ɔko ba ɔsoro etu ɔko ba ɔsoro kɛne abɔfo no to ɔtwa sɛ no ɔbɔnsam so ɔbɛtu nyankopɔn adeɛ so ɛna nyankopɔn so wɔ mpene because me na mbɔɔ wɔ mene mo kyɛ sɛ woyɛ akorakora ɛhyɛ ma sɛ yɛgye do ɔkyekɔ wɔsi ma kɛne abɔfo no to ɔtwa sɛ no so sa ɛti ma kɛne abɔfo nkae ne ɔbɔnsam kɔn na ɔtwa sɛ no nso ne abɔfo no kɔn yes na wɔntumi wɔ nanso wɔanya kwan wɔ soro hɔ bio bɔnsam antumi anya kwan wɔ heaven Verse number 9 watɔ sɛ wɔsi na wɔto ɔtwa sɛ kɛseɛ no nti ɛberɛ a Lucifer ɛdi nkuguo ɛwɔ heaven hɔ afei wɔntuma ntena hɔ bi ɛna ɔpam no yɛ adeɛ bɛyɛ ɛfiri hɔ yes na ɔto ɔtwa sɛ no na ɔpam ɔtwa sɛ no ɔwɔ dada ɔfrɛ no bɔnsam wɔdada no ɔfrɛ no bɔnsam mɛsɛ sɛ wote asɔre dɛ hɔ nyankopɔn yɛ wade asɔre a wokɔ a ɛberɛ nyɛ adwuma wɔ ɛntrɛ bi mu da asɔre a yɛnka mpagye sɛ mu ɛntrɛ bi mu da praise God ɛwɔ asɔre a ɛte sɛ kristo ntirɛtirɛ na nkonkoro tem asɔre a wote mu a ɛma wo suro bɔne ɛno na aberante a papa me nua baa ne ntompo sɛ fa wokɔ wuram na som kristo wɔ nokuram amen kakra bi na de ɔbɛba na ɔba sɛ wode kristo di a wontumi nyɛ bɔne sɛ wode kristo di a n'asɛm bɛtena mu sɛ wode kristo di a wɔbɔbɔ baa mu a ɛyi wiase a nigye firi mu medɔfo kristo hwɛ wate nyankopɔn siesie wo sɛ ka mepatwo bebree woyɛ abusuadefoɔ nanso tramɔ a ɛsɛw ɛma kwae ɛsɛw fɛdeɛ wɔdi ɛyɛ sɛ tramɔ deɛ ɛfɛ kikura nyɛ papa kora yɛ 5 Ghana cedis hyɛ wɔnom sɛ Miliza saa de yɛ fake no 5 Ghana wɔnom sɛ wi kakra tramɔ kakra ko ya sɛ wɔsɛ ka sɛ bi asa no sɛ twala ka no weekends bia wo gɛ bɛsra wo wa mɛsra wo so pa we die ho mai praise God hallelujah praise God hallelujah na obo san ka we nyinaa wia pato wetu betima to susu ya bi kom ha sa so ha kom ha transa o sɛ transa ebo transa kota protest wuntimi to bi da nka wɔdɛfo ahimfie ni na bi abrante afo ne bɛsi so bipɛsɛ me pɛpra nti nhyira no Onyankopɔn de bi ahyira mo bipɛsɛ mo nso ebi fa mo sa so mo amena ya hyira mo nti me pɛkɔta pro wɔdɛfo wɔdaroba wɔna na wɔfa ase to ame na menya bi singing group ya de 500 bros for the hyehyɛ obesi sinzesi a jeme so amen cement 1 bag 100 Ghana it was so be piano transfer better cement bag praise God after how many bags na 4 bags ya 2 bags no anya trip say na what just come on no we need girlfriend because a man up yan kasi ya girl en kasa me girl kasi ya girl omo no mo jeme so amen gana ni baba wo bia wo suru nyame kura ana ne boyfriend yetu tu do suru nyame pa do suru nyame kura ne boyfriend yetu pa o de odi ni pie o de ne mobile phone say a o si man hallelujah amen o de odi ni pie a o kwa shopping man pa da no girlfriend be shia ya de ne phone ne frɛ me hu de be sie wan kasa o girlfriend won trase no a we gitum sɛ wo ko akase unu obi a me mu hia nya wo ko a dia we din Kevin unu ndi ma ko din a wa so e ka o boy your floor Prince Charles Kevin your floor Kevin your floor Akwasi party sister friend that was o girlfriend your phone so e din a wa so e wo the phone so wu din no wa ya na agata ozu di ko ma your floor Prince as your girlfriend opposite din no wa ya na agata bra bra o bo bra o ye nyina ye dia ozo boy no so pedi a wa so ama ba ni bi ye o na ma ni bi so nye my uncle my lovely uncle no be ma wa ware na yire chi se de ne yiri sitie no no asa ne jeje se nkwara kekempra wa fere wane ne yire wode mu a na akra na fere one person ne yiri be hunti na ono so akoso di kwami tela ni na fere to ban holy heavens daddy wo bi fro hwan ya edi ni tela aba kwami tela
yɛ tell ni na ɔpa me nneɛma wɔ yi no yɛ fɛ ɔsɛ twene ase no a ɛso dɛ ne girlfriend azaa wɔn nyinaa tete aso dɛ wote wɔpa ebinom praise God hallelujah panyamsuo bɔ ɔbra na deɛ ɔyɛ bɔ nsɛm adwuma biara n'anim gu ase Wade pali padu bani chao. Amen. Kekaba bene teli apa. Wato ochiase kesi. Wato ochiase kesi. Wada da ofrana bonsa. Wada da ofrana bonsa. Any full time. Verse 1. Verse number 12. Yes. Wasina yenti. Wasina yenti. Mo osoro. Mo osoro. Ani mo amutitimu no. Ani mo amutitimu. No mo bontomo. No bontomo. Asasini punye. Hallelujah. Amen. Asasini punye. Yes. Yes. He said. It is that. Obonsa ma sanya ba mo nchen. Jemeso amen. Amen. It ha na te se onyankopon adi bonsam so kunim dada. E wo so. Yes. Ebra Lucifer ba asase we soro obana de mpo se wo so na wanya ntra de a oba champion wa ha but sense Kristo di so kunim na Satan ya powerless ntino hanso Yesu Kristo bedi ni so kunim yes Matthew chapter 4 verse 1 Matthew chapter 4 verse 1 Matthew ma una ha verse 1 Yesu so be the prekopa wo say Matthew chapter 4 verse 1 Yansa abra bonsamba har Yesu Kristo tuano asase so Yesu so be Yesu so rekwa honhom de Yesu ko esere so ejabra Yesu so ba ya oba pai asempanu atire wiase ni panyina no yes honhom de Yesu ko esere Yesu Kristo ho gogo de ko esere so sabonsam ko so sabonsam ko so no odi mo de de na ewanya najo na no na praise for what my you say to say bonsama timati Yesu sunkuru enya no korata yes yansa hawa etoto wo no wo sina Jemeso amen. Amen. Asi nyame ba mutufo. Jo oba asase we so ne ho asam na meka che. Tori pa da sani, hweye no ale bonsoma ko ya pam. Sawo sum na sum ni ye. Etuma na wo ya pano ko ye etuma. Yes. Etuma na wo ya pa Kristo ti etuma. Yes. E na ko tuma hudu oni so akese mu a, upura magazine, ane bebe ye to nua. Tutu anu a etu nuro. Tutu anu etu nuro. Itofo Wachifuo bi wo ha. Wachifuo no wa ba ko pe oli Kristo. Yentina aye two church international. Kenias branch. Yes. Yade na asi ho a. Ya pai wotia ani fa hudie ama nyame ma e wo Kristo tumi so. Yes. Hobia e ba so bia no pa be pie ne ngai. No kre. Mama e tumi say ya inside. Jo balo fa na hyehyɛ. Mama e tumi say ya nyuri. Jo balo fa na sie. Yes. Mama e tumi say yanka abɔnipa no na nneɛma nyina ntomu na yɛmpɛgya Yesu Kristo din ɛwɔ wiase ne kuro dua no mu ɛdɔfo wɔdi na Yesu Kristo nam ne nkoa so abɛte gidi asɔre no bi ɛwɔ tani ase dabere na bi abra nneɛma mpaeɛ ɛna nya mpaabɔ mu no wɔha bi ada nso bia no tutuanomafo bɛpɛ Kristo naase na ɔyɛ ɔtefoɔ wanante akyɛ hwɛ sɛ deɛ wosi nim nwoma abusua ntimi amoa na nenam ha saa brother Chawat what the home and so bet my wife but to alia the patrol bebre and so bia yes what is that to bottom na asiu sira so yes damampo ebi mo kapre so we hear Yesu Kristo so bia what is har wa brabo mu chafa ani owura Yesu Kristo so wani na yehu asa de nkwa so people in care on product yes the prayer Yesu wo pass asisoro wani po nsem hia yehu de esi ekwa wo say yes odi mo ada da na odi mo ada aduane aduane ajo ekire yi no ekom de no na osohwefo no ba ne nche be na Satan ba Yesu nche be ka jere say woni Nyankopon ba no sa woni Nyankopon ba no na do ina ne pa no ba ne bu ma na ne pa say yes wa kire say enya pa no kunu nipa be na matena se wa kire say enya pa no so kunu nipa na matena asem bi efi Nyankopon no bu so na sa ha no Yesu ni bu sam so kunu yes na bonsam de ne kokro konkron bonsam se menti ase odi ni ko gina so hwie ana bonsam fa Yesu Kristo de ne kokro konkron e jori se ana odi ni ko gina aso de Nyankopon ba no ana ke tell say Chani na mo papa. O twe ne fam. O twe ne fam. Wa twe se. Wa twe se. Wunti. Wa hye na bo fam a. Yes. Wa be so ne na wa be so woni nsem. Na obo so woni nsem. O fa na mpoma bo. Yes. Na Yesu se ne se. Yes. Wa twe bi se. Wa twe bi se. So ra do nyango. So ra do nyango pon hwe. Obonsa sa fa ne bi. Anso wa bi pon sam so kuro. Yes. Sako. Eko pepa tintin do so. Wa sa fa Yesu Kristo ko pepa tintin do so. Wa sa hinya ni na. Wa tie ni nya sa hinya ni na. Yes. No se. Se oba ko tuwa sore mi a. Oba ko tuwa sore mi a. Family onu nya ba. Ana Yesu se de se. Na bonsam fiye ko se na bonsam ni se de wo yi nyina na obetima di Yesu. Yes. Sa so na di nso kum na ha de. Yo be.
So we say Jesus Christ abedi enchene ni bako. Yes. We see the pedian. Enchene bo shaba no. Wa ye mere. Hwɛ. Hwan na ne Nyankopɔn tumi betumi adi ase adi mpoda. Sɛ wotie me na hombɔne tumu a yɛpɛ yɛ tumi a sakaba de. Dɔla jo a ɛni paata na o ti di anko. Ayo yɛ den wɔ hɔ. Ɛbɔ. Ɛhɔ nyɛ ofie. Kɔ yɛ meeting anadu da sio. Pan yɛn fa so mfa yadeɛ mo bɔn kwara nketewa. Wote kurom ha ɔba bɛsia ma me pɛne mu. Yɛ ɛsɛ sɛ nka wodi nyame asɛm etu ɛmaba wafɔ. Abayi sɛm nko a. Obi wo ya no de mirika. Na de asramayɛ no. Matisi asi wa wo. Saa. Hi. Oba da bɛ. Na unya de ye de nyame asi akora no me no me ye. Wo so so ne nsa nyina na ɔde asram ya akora. Wa sɛ ya akora no. Wo de nsakra wa de. Asɛm oba. Wo de asram boro do. Wo de akora no. Hwɛ akora ni tie nhɛ. Ya de a enya brochima. Abibrim hankwa na wo. So nyame aso nsom no. So nsom no. Ebe na braba na ye. Enye. Rabi bari baba wan nkyɛw. Amen. We can put over Jesus Christ ama. Yes. Upani nkyɛw ɔbɛyɛ wa heman de abɛhyɛ. Yanum sa na tan kwan yɛ bia. Yes. Jemre so amen. Amen. Kekaba wo yɛnkɔ. Wo se. Ɛna Yesu sɛ ne sɛ. Yes. Firi hɔ sɛ Firi hɔ Satan. Na wɔatwerɛ sɛ. Wɔatwerɛ sɛ. Kotosɔre Awurade Onyankopɔn. Kotosɔre Awurade Onyankopɔn. Ɔno nkwa na som no. Kekaba bama. Ɛna ɔbusam gyaa ne hɔ. Na bonsam gyaa ne hɔ. Na hwɛ. Na hwɛ. Abɔfoɔ ba bɛsom no. Hallelujah. Amen. Ɔn sɛ woka Yesu sɔrɔ no a wɔsɛ wɔde lɛsɛ yi nyinaa kyerɛ no wɔma bibia nada no. Dabi. Sɛ wɔhwɛ yie na ata asase osu na yɛ kristoni a bonsam bɛtumi apɔne wiase dapadeɛ de akyerɛ wo. Yes. Ɔnso ɔsate yɛ na wotumi pirikyi. Ahomakye bia kurom ha pɛtɛ mu a na wotumi pirikyi ɛna wɔgyae. Wokɔfa agɛɛde ana saa honhom no firi mu. Sɛ wotumi pirikyi deɛ keka ho deɛ wate. Ɛyɛ ahweaseɛ na wahweɛ. Sɔre waka. Gyina wo nan so biem. Kae berɛ a wofiri hweaseɛ. Ɛsɛ Yesu Kristo gyina pae. Yesu Kristo mpɔ de bɔnyɛ ne ne mu. Ɛma mogya ne nyɛ kwa da ɛgya. Ma mogya ne nyɛ kwa. Dabi. Ɛmɛtɛ dom ha abrawo nsom Kristo. Ɛnyɛ. Na wohu nkwa asase ase. Ɛma wo kra no nkɔhuna ma no. Ho bɛkyerɛw. Tieto da na sɛ me daduru ne yɛ yi ati. Mepato bebre nti adwe bɛna na bɔɔtu. Ɛnsia. Aka kra bi na nso yɛ bɛde da wo. Ɛnkyɛ. Na yɛ bɛbɔ asebɔ mantu nyɛ wo wɔ yas. Madeɛ bi da bama no so mehwɛ ndo. Madeɛ bi o mehwɛ ndo. Owo si kuro mu a owura bia sika bɔ ba so. Do ɔtena ni die. Oni bi wia aprema abontoma. Do ɔde bi ba ne nsa o. Abeba wie. Ebi awon na bu ɔgoro. Ɛwɔ na ɔtena gina ho mɛ. Ɔtwa mo bi bu oga pantagu. Yes. Wɔde na ba sama. Yes. Praise God. Hallelujah. Ye wo ye de owura ye de ye wo mo gogogora. Dabi. Agadu si gogo ni na ma. Ɔte me ka sabre. Then is sabre na bo be sori ya be hia me. Ɔma ko aba. Obisa me kwan so. Na so na de ma me ye ne da we ne ma ne na na no. Ɔmo atwa no anhia. Yesu twa jajo. Oh. Ye ma me o. Enye ye na be. Abana nsa ọtasani wubreni na twatia. Sa. Yo be wuru wa wura yo. Yo beti. Yo beti wati ani. Sabre ya oda we. Oni abusia ya ka. Yo be. Baba ya wa ya yo. Bani ni na nsu wa ya yo. Enya do to adaka mre mu a atoni atemu o. Na masem wa ya yo. Oh. Ishira bi wa ji ani. Sabre ya oda we. Uso da seri no da seri shiro wo. Hallelujah. Amen. Sabre akachi. When you about the two asu the self-unity what it is. One ma when now for that be trap worship. You feel I want it. Etano okra no kwen. The Christian therefore a man nyansa. Yau san paso ni so. Mu nyama Christian. Yau sa elitaso ni ho. The one man did that so on Christ. Yes. Now no prayer to Kristo. Wani mata shia no was WURA. Sanka o ha. Kamina Lazarus ko egu. Yesu he mata this was oba. Je wo hu mi no atimi tie no. Se wo hu mpo a. Obenya bese nyankwa. Maka kire wo. Wuti wadi ana. Simididi. Osimididi WURA. Osi hiba na mo de Lazarus ko to ye. Oswoni. Bema ni do as Lazarus. Ye tete bi da. Amunum ho a akwa by force.
na de wawu adi nanan de abusua reject ne sem faso ni resoro afei na wasaba nkom na oni Yesu Kristo edidi ewo eproso brother de awu obrabo bia no to suffer Kristo what amen but some na to ohawo ene amane ato so yes but the hoje go no go so what it is spiritual say ba ya wontumi na ho e ka bu Kristo ama wa ya jefo yes teme so amen amen ke ka ba mama wo say but honest Abraham says so deep in Samson for them. My last quotation. Our bonia, one no more a fish raw pie. Satan knew a fish raw pie. Yes, Christ said, "I am born in Matthew chapter 8, verse number 28. Listen, when somebody Google for about every day, I see that there, a cinema, a patrol, and a shooting to go. It's more you could not cheat. A prayer was much more. Someone said, "I will put you on me, Yanosua, and bend them could yes. And then I got a woman telling me, and they say, "You're done a person." Hey, what's your man? And when you are got something, I'm not saying, they say, "You will and so ya, and that is so funny. We are supporting them. I should be soon to make that. Rally for one each other. Amen. Because some were good one. Our pioneer on one free so fire. Yes, you saw the two Musuku. Yanka was a metro 828 Yanka was our money. Na odru esuoja no ha. Yesu so na mo ye na tuma sa. An odru ensuo eta no ha. Ya for asase so no. Getera for asase so. Nipa ba nu bi ahomone wo so. Hello. Enipa bi ahomone. Awon so ebesia Yesu Kristo. Na wo ye frɛ say. Yes. Inti obi antumi antwam okwan no so. Na wo ye de wo se where reinforce where awempo ya kaso bi awempo a asante kase kase wo yudini yes on what you are no mercy we your ma obedika wepu pa we get what you shout no correct jeme so amen amen dango wo so reinforce where reinforce obi ntimi ntwom kwan no so obi ntimi mpakwan no mo ho na hwe wo tete mo se an wo tete am ahopane na tete am sa de na ye no Nyankopɔn ba wo abra mo ya na tem papa Yesu Kristo ro the one was sorry, or taking a good point, send first one. There was only a satisfying the name of yes. There was not a pursuer, and I know Sukara. There was Sanka Rema to show deep to them. What yet you look at the other side, you know, I dare about them, I used to do so, you know, warrior. Uncle Pomba. What is it? Yanko Pomba. Was it used to do Yanko Pomba? Get your home one egg. Eh, we talk, and you walk. Mother, my uncle, you. Bible in city dresses. Was it a home like Casaro? Was it a dear Badiana, Yanu warrior? Yanko Pomba, Uba has over Titi, and Uba has over Titi, and son of Brenner Brana, and son of your eye, Brenner Brana, and son of your eye, Brenner Brana. Hallelujah. Amen. I'm Panicran in Sylvia Sylvia, and check. Hey, if you are a Christian for, but offer what to make a work for you. Would you two say at the Badi? Would be a dad or catch yourself to Dama. Hebrew chapter 9:27 says, "And also the people who pray, one achieve." Amen. Now you do not me pato one man. Aba. I don't need you to say to Baba. You den so Baba. Unya sika, bebi aba na dia ko bie nsa mebo. Na me ato dia ma wen sanse. Omo wen se ya. Baba baba na nche. Amen. Wasi e kasa ni pa wu pra ko pe. Owoni tie na temo baba. Yes. Ana ho bani ni Yesu so shia. Yes. Omo kete Yesu Kristo sa. Wo ba so betete ya. Eh, eto ba sa ti so wo betete ya. Ansa na bwana bwana. Omo kai kwan a odo omo fa so wo eso ho. Pa. Ha so betete ya. Ansa na ya wa. Bwana bwana. Awie bwana bwana. Na memba. Ye po ewiasa temo baba. Yes. Ewiasa we besai. Pa. Eti je wutie bia Chow, and it gave one pass it, or back, or nana, and no castle in Yamiasin. Sir, but there were more could be a one like a crack. Yes, soon Kiso, a one dear. Soon Kiso, our new drum, soon Kiso, our Kukuyan, but if I would be an neck, that's a wood Jana vampire, and whatever more Kunkuna, other Tino Moon, who may so bonnet. And yet the other tongue, and then the other preaching, and then the other total. Hallelujah. How much slap on here, but no more. The better about 10 Abraham,
When on apple push and somebody if you want to go. Yana would have said, Namia some say, when Luma Samson on Nancy People. Yes. Chekasa only the permission if you want to go. You are no Casafi at the year. Babasia would do matter do Kunata. Bama, whatever with the Messiah Pasia. Also, Perina Gopa. Rabbi Papa and Chow. It's a home banner. Woman, pa, yes, to do so, Chow said. Ma omo how. And it's the Gaza. And the money to be now we are come as salutary, free. One man now, but the home. Yes. Yes. Now, upon the phone, I can myself. A brand new Tasutia. A message to a Cassia, young pony, and Miria, your boy, sorry. Yes. A team of Pacho, who went to me about a so what to make the sorry, I have more Tina. It was so 4 days in Pabon, a jack, Momotna, Pacho, the who push up the brain. Started preaching waiting on us, the same around in the Minako the mouse said. So how many could you be put down? Yes. When you are as a person with 2 minutes, yes. Now I'm a 2 year or my name Papa. Amen. Now I feel. The water home by your tap. Already now put on my son. Amen. Now I didn't be a hint of the program so to us. Amen. Hallelujah. Amen. Abra. Upon of one, the last quotation, young cock. Make a revelation in your phone. 20 times. But some young baby at the Buddha when you go for the Libya. Now, young Paul. Revelation chapter 20, verse 8. Revelation chapter 20. The last quotation. I have 2 verses international. The Patrol will be Kenyasi and I'm not here and can't ever prove you. Yakupo shall have grown now. Yaha, a great enemy 2 minutes. Apoye ama ye nanam pa bo ya hyase ne but you go ye to aso ya wa da be to aso yes fiela ye be to aso me dan ye be wi no kre ye ya na no pa ye nyimre yes ti ye to nsa fro se bra fa wo be shem we nya se wo be to oyira shem da yes se ka ne papa da na wo ko mpa bo bi ase ye tonton prayer materials e kan firi ho jan ntem nya ki sa safo da bi yes amen yes ametonsa Many are canny and pony and what was 2010. Yes, was not born some or that one. See, one more born some at that woman. I was a serious. Yes, what one you do. And one more born some that woman. Or but 2 or more can him with Janet Soft Italian. Oh, yeah, and a soft Italian. So tell you, Mamma born some like that. Yes, and somewhere born some of that. We know chapter 2 process that. Yes. I told you. So I say, I could supply. Yes. A person and Tanantia. Me saving your produce with yam. Yes. Paris of Bonnie. When some of them yes. But I saw there. Do cook our baby. Mercy unity so a permanent to us. When some of them are away. Yes. Praise God. Hallelujah. One a year upon some of them. What to upon someone to my would tell Otu watch you Janet Sophie. Somebody na onyango posa te muda odomu nyina be guje de aboa ne odinfo atrofo no de aboa ene odinfo de bai atrofo no wo mo hihye nkontro wo mo sikenti e makoto nduro de tete anso de yes ofie beye ena be wura ne mu na wo de ate aso ayifo pe na onya be man so atarity yes somebody nyina wo se te muda odomu guje because yes was say no be won ayeye de awia na safo ni gina awia na be ayaya de awia ne anacho verse number 15 aha 15 ko was say 15 na obia won hunu ni say na obia won hunu say wode na hye enkwan ma no verse 14 no verse 15 no verse 14 ka 14 no to owu ni asama no twen ojataje na owu a emprepre open nipa Ebre pani mu ni ebre pamu. Yes. Owo oye bofo. Asama do ye bofo. Omuduma die nyina anya papa. Dabi. Iti sabo ni nyina ne bonsam na ye adwuma. Iti daate atemuda onyankopon se. Obetu owuo. Ani asama do. Ani asama. Atwiro jatade. Atwiro ojatade ni. Ye ni owu prenu no. Ye ni owu prenu. Na obi a wa huru ni se. Na ani asama no. Okristo ni a wutie ni animere. Awurade asam se.
obi a wɔahu ne sɛ wɔde na hyɛ nkwa nwoma no mu no wɔde na hyɛ nkwa nwoma mu no ɔtɔ ne twene ogya tadeɛ no ɔtɔ ne twene ogya tadeɛ no amen hallelujah amen bɔnsɛm awie yɛ nyɛ fɛ nkɔyɛ n'adwuma nkɔhuna ma ne wɔgyam gya no osiesie ma abɔnsam ne n'abɔfoɔ bɛde omi yɛ nka ho bɔhyɛ a wɔde ahyɛ ɛda nkwa ɛhɔ asetena owuo ni hɔ awerɛhoɔ ni hɔ esu ni hɔ yɛn kɔba kɔma ɛnyɛ sɛ ɔbɛ bi atemakoma bɛbɛ bi atemakoma hallelujah amen ha te sɛm bi ɛni hɔ ɛyɛ daa ne ti a yɛne abɔfoɔ no bɛti yɛ ni mɔmi yɛn mpiri nkɔ saa kuro yes na sɛ yɛsɛ yɛbɛtena asase wɔ so ayɛ bonsam adwuma adi bonsam akyi ane na yɛ apam a awie no onipa da hyɛ ni wobɛbra toɔ mu yɛamema asɛm a ɛna nwumere yɛde ba yɛ mu bonsam wɔde nkukuo fira bɔde mfiti aseɛ ɛnɛn wɔda so di nkukuo to onipa da hyɛ ni mumi yɛ hwii na awie birem yɛnkɔdi n'akyi ohuru bɔne asuo ɛntena bɔne mu bie paa ho akyi ɛnɛ sakrawa de na obi nim dɔnko a Yesu Kristo bɛba. Mitumi to nhyira yɛn daa. Amen. Amen.